me say ye de enyoma bebre egu akwan na ye sanso edi nkomo bebre ye kan nkomo de na nye omo anatememfo ne pe nya ne omo di nkomo ye ne yankasa ye mrante ne so ne omo ebabo ban no so edi nkomo eni ti no mo da ya se ne ense bedamase se mo di ni die ama ne ni die se na bambofo a mo hia ye ewo eye akwan mu eni information palace ase no ne ye ka asa mo nye no mo so mahwe na modi so edi ama ye kwa enim no ye be stress ye be koso atena sa eye odo ye mu ne tibem se de be ya bibi boni bia enkoba ye da se ohima wo pani ani di nkomo ye Asantehemaa ntamu prosikasa ma for ASP Juliana Ope se de ye di kai ekae no mpanimfo etuapo anesa mpanimfo etuapo eti barricade ne kra na wode barricade hanom no ana yebeka se masses ne gu akire no omo eyiyibi se de yebeya ekwan mu beda honom ama edipatofo no atimi afiri edai mu na wakọ baby a wo free ebaaye wo yiyibi anesa aprosifo no ene asojafo no ene cadetfo ene scoutfo ene air forcefo no wo mo eyiyibi se de yebeya ekwan ne mu betimi ada ho amani patoto no akọ obi ho ana opese wo pentem na wo kofie se edwanya twidi a ene no ano no ewo se wokọ wonchi enti wo baba mu se de yebeya dom ne dodo no a ebetumi akọ na ahwe nante so omanfo di twamu no a aye hyew ezan so obi ho wogiri sese we mpia nkwantemu a wanye kura na okofa ka akọ akira wanyima me ba so wakomia si he me ba cho me ya jusu jo atwanyima ajusu jo atwanyima ene na me de masam tu anim sa jusu me mbi nware ubenya bidodo we ready anwaba sawo ho yo ye da se na ajusu de ma me mo de ba sante abakose mu a emma besia he na mu gina akono wo bekase ene de akoso e kai motete e kai tete pa kai mra ye na na ekwa koji Asantehemaa sim ye enti ene de wodi wani ehunu de akoso ahanwe ya de ayensom na yenye ana drabrim pomu se ya ne yenye no yensom ne yenye na ma yehu Asantehemaa ni moye yeda se gantwa eyima awo edwoso eno no empanimfo ne konda meka no nantia no aye show ma mene na achia me eni enkomo na achia me wachia me pume ase ade sai ase akire se ade a wuye eti bani hunu ya masonso ante ya mimi yare so kwani ewu na masonso ante na ekire se ade kenya sai ko kono ne ma me nimu no kise yore bia no na so ante si ade kenya sai ade kenya mai ani pia ehunu se ade a kwa ehunu franse ye ka de to ana achibi de ntima ebe ba be hunu antina me hene ne me hema so o ma hene ade kenya ma hene na opon frenyam eni etina obedane ama no na woni wakasa ene ye ne na nani nkomo na we de wa bread ye so ada oba wa chi ame puma e kure e de na ka